When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo was as we swa, Oman and ninja, I had down bonus I told you, or so. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's so much on Ponaco Tito? One now carrying shoe. But I don't ye. Then your Naya say a bejo hunyan sanu hunim dia. I said that encoding. Yes, also the boy. Na the yesu so China anasende upia. They tell you, it and Yokwa, in your son for so, near your contapabi, Abibuachero. And when I'm in a dehine, or your brabo, not in seeing ye, a we used to dim. Amen. Born Saint Jesus. Last week, you shared the waha about spirit of understanding and knowledge. Na disuano me kachira wo se efadi mu ne bae na me bom pae ti me da ho no na me hu se ya fa me nam wiem ti me besi from ne kire me ne ma hodo me yensa question ayi busa me ene se edien na kristofo ehia na me yi ano no amfa de toso mienu na a fire say Christopher a bride room ye yantiasie. Hallelujah. Now, entiasie homono. A ninyansa and ante. Enkonya nyansa. Baby entiasie on nyansa or baby nyansa on entiasie ho. Na eja tutum na video no krani didi ni bam. Yet yes asie ma yemu say o wiase nyansa. Na yewo Awurade nyansa ehon ye sha ase firi na de ewo mu ni sa wo asa ase su kura me busa mo kwese bi adentina yewo nsuo ewa asa ase so epo kakraka da ho enwe nsuo awodo de da ye mantamo de etimitu na sa nsuo ni nyina achi Awurade sa ma nsuo to firi soroba. Pesa me je wa adwene denti no sa ma nsuo firi soroba awabra nsuo wo fom denti ne nsuo wo fom eponye nsuo ebereda nsuo awodo adeda yekurom boase atwa ha ahie na ne nyina echeru ade sa ma nsuo to firi soroba efom nsuo ene soro de no what is the difference? Eja Bon samano denti ne nsuo ewo fom aneru ade sama bi free soroba yenya bi dware yetimi twe bi ede petimfo aye doso yenya bi nom so yesterday o man nsuo to free soroba eja Bon semano eja powerful eja
But was our coach, nothing soon told that. Your parents no. It me for. This is snow no. Afọ. Bonse maija. Yeah. Ebizo wa itimi nom. Bonse man, pastor, bacho meba. Aya from. Bonse mass of Aya. Kan ka bi na masa oje se obe ya aso etie nyansa sa wo be ye aso etie die nyansa na wakoma amatiase ye tie ni nyansa no won fa dabi ye tie nyansa no won nyansa no so wo kasa se wo be tie na o de kan bra so obe ya aso etie nyansa na wakoma amatiase na wakoma amantiase ani se usufre hunumu na se usufre ehunumu na ma woni sufre entiase na ma wona so oni sufre entiase efre. Hello, shall go back to one no. Oje se on fe hunu nyansa ne nchechire se on fe hunu ehunumu nsemu se on fa enyi nimde nchechire ko tene atemo ni ade etene ko se on fa enchant se kwanitie abrante nso nimde ne adwempa na onyansafo ntie na adenimu no so na onimdefo emfa enya atempa se on fa hunu abebusam ne akasabebuo enyansafo ensam ene won ememu Ewade so ni nimde mfiti ase
Ejimufo bu nyansa ne nkyerɛkyerɛ ne ntia. Ebɛtie wagya nkyerɛkyerɛ. Ɔsɛ ahemfo. Ejimufo. Ɔmo bu deɛ. Nyansa ne nkyerɛkyerɛ ne ntia. Ɛnim ntia. Nyansa no. Ɔne wɔn na ne ho nkyerɛkyerɛ ne deɛ. Na wɔn mu ne bu n'anim ntia. Hello. Nti Kofi, yɛde ba na yɛmfa ma. Nti deɛ paa na eti koto yɛ Awurade de ma yɛ sɛ mfa mla no. Deɛ ne wo mu yɛde ba. Conscience. Bibi ni friend say. The power of the mind to interpret what is right and wrong. That's not wisdom. It's conscience. People be out just from wisdom. That's not conscience. Conscience, the people be out wisdom. And Oba and son of us now conquer the amount. Conscience here, the power of the mind to interpret what is right and wrong as seen in human behavior. Until they say that been listening to Fano. Sana ipima di paeden. In when any conscience. But wisdom is heavenly, is divine, is from God. Nipe bi anfamba. Oba dia conscience na wodeba. Oba ansa na wasre ansa na wisdom na nka say etik Nyankopon nchen no. Anu na ba down. Matthew 2. Kan. Yeah. Tie. So ɔse anyansafo ɛna ɔmo kɔ hwɛ abɔfra sɛ na ɔmo nya mmɔfra sɛ kofi se divine de firi soro na wɔbisa ansa nti saa time no saa ɛdeɛ na ɔmo fa so a mɛhu sɛ ɔmo yɛ nyansafo nyansa no Bible na ne di wɔn ho adanse sɛ no wɔyɛ deɛ anyansafo sɛ Bible so aka na yɛ no korɛ nti deɛ nti Bible no hu wɔn ho ɔka sɛ ɔmo yɛ nyansafo ɔmo wɔ nyansa no yɛyɛ kasafasa wotwa nti kɔsɔ kyɛ sa nkɔfo no ɔmo de firi yɛwo wɔ mu na ɛnyɛ nsoma na ɛkyerɛ mu nyansa o nsoma bɛ na ɛkyerɛ mu nyansa ɔsɛ ɔmo yɛ nyansafoɔ ba wanka sɛ yɛde nyansa ne wo wɔ mo sɛ yɛwo wɔ mu nti na ɔmo de yɛnyini no nti Solomon ɔde nyini sɛ Solomon deɛ ne ɔsrɛ wɔ Bible mu nti aha so bɛɛ de wɔn sɛ ɔkɔsrɛ sɛ ɛhɔ yɛnhu yɛ nti ɛna Bible nso ade kora sɛ ɔmo yɛ nyansafoɔ ɛna tu adesua no so kyerɛ sɛ obi amfa ma ɛna ne sɛ wɔn mu no wɔn amfa ama nti baabi koro a wɔn kɔ busaayɛ no baabi koro a obi busaa sɛ akokɔ na ɔbɔn ma bi ta yi Yesu ma ɛna ɛhwan deɛ a saa nsa wɛmi nyiwa no nti baabi a wɔn so Yesu sɛ wɔn busaa no kɔ sɛ John the Baptist ne wɔn hom no ɔde yɛ ɔde yɛ ɔnya firi hin efi nipa anaa so Onyankopɔn wɔn sɛ wɔka nipa a yɛbɛbo yɛ yɛka sɛ bonsam so yɛbɛnya asɛm yɛbɛka sɛ yɛnim Yesu sɛ munim a me so menkyerɛ mo baabi a sɛ Yesu kaa sɛ mennim a kɔ atwa tɔ wɔ sɛ menkyerɛ ne so ɔnim enti me so mennim baabi koro ngɔfo no kɔnya ɔmu nyansa firiɛ amen hello nyansa nim a obi nim kwagyeɛ deɛ ɔnim nyansa na gya liste ma yɛ wɔn yɛnya comparison bi mɛsa aba questions no so biem yɛwɔ the seven spirit of God Awurade ahohom ɛnso na mo yɛntie saa ahohom korɔ no first one ɛyɛ the spirit of God himself first according to Isaiah chapter 11 verse number 2 Isaiah 11:2 and Revelation 1:4 and Revelation 4:5 vice versa. About your water will be so king Kaimaye. Bacho Yanko. Ɔsi nika fi 2 and 1. Bacho 2. Ɔsi na Awurade honhom edesi ni so. Nyansa ɛne ehunumu ɛhonhom. Afutuo ɛne maniyɛ ɛhonhom. Nimdeɛ ɛne Awurade esuro na Awurade suro ɛbɛyɛ ni hwam.
Bonseman. But on Revelation chapter 1 verse 4. Revelation 1:4. Osina Yohane di commands of ahodo enson a ewo Asia. Adom ne asomdue a efiri di awo ho na otena ho na oreba no ene honhom nson a ewo ahengua no anim yanko adisem 4:5. Chapter 4 verse 5. Osina enyinam ni ahoro ni aprana efiri ahengua no emu efiri adi na oja akania enson aye onyankopon ahonhom nson no elidere ahengua no enim. Amen. Amen. Bonsema akenkansem. Afe yanra asa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ebacha obi yanra mampen. Yawo first one, the Spirit of God Himself, one. Spirit of wisdom, 2. Spirit of understanding, 3. Spirit of counsel, 4. Might, and a spirit of knowledge, and a fear of the Lord. Hello. Bawe so any wisdom, any understanding. Esoniyewo yahuni se eyerade ahonhom waterem se osoro no ejina nanim wa ma ebia susu bia se etisei ana se etisei ba ni dwumadie no o ma bia explanation in the Bible se de bia sitie. Amen. Now according to apam dada no question na mebusa mo a edibe pia mebusa se denti ene ewo efom nsuo ene ewo esoro nsuo at the same time yasa benya osuru nipa ene enya efom nipa yanko John chapter 3 verse 20 and 30. John chapter 3 verse number 20. 31 verse 31. The ofiri soro ba no sen nipa nyina. The ofiri esoro ebaye no wasene de ayi. Nipa nyina. The ofiri from no free from no ofiri from kasa. The afeyere the ofiri from no. Ya nya ne ma mienu o se ba ku free from na ba ku free soro sei na tie. The ofiri from no ekasa free from ana de ofiri soro no so eseni nipa nyina ana James no so abekere se ye wo fom nyansa ene ye sa wo esoro nyansa ene abehu ne se ye wo fom nsuo ene ye wo esoro nsuo ye wo apam dada ene ye wo apam foforo ye wo Adam odikan ene ye wo Adam otoso mienu. Hello. Ensuo no odi nsuo se etese den ya eyensuo ba why se ebi wo form dada na je se foforo se free soroba de free soroba na ebeye den. Hello. Ba ye obi so form dada ba why se e free oba ana tu owie creation ni nyina no obo start work no Bible say ensuo efiri soro ebai ansana efom dwumadie ne hyase start 2 apam foforo no Kristo adwuma yeforo start work. What happened? Hello. Bien see here osoro baby fere soro bai ebe kan form de no ansa na dwumadie ne yedai start meboa afi second question yesu oba no
Oba se nipa ebe wo no ono so ye de wo na na se oba wie ansa na eto ano. We the man question. Bama bia nka ho ha. Fabula. Ise de wonya aguru so fuma me fo no kra ba so no muntimi nkasa. So fuma me aba so le a question ba won kan bi. Kasa ma wo. Mpacha ya de wo. If he say all ba no na nyansa ne kan ho. If he say die nti ne kan ho. All ba no. Oba na ni bibia na nyansa kan ho bi. Because social na ne kasam the way we see be preaching in bibia na nyansa kan ho. Bon say man aya de. Hello, Missy we your man question. Yesu Obama ye wo ni se nipa. Enti ono so de nyansa ne wo na na so obedu awi ansa na eba. Mami. Me ba show na nyansa ne kan wan so. Ne nyansa ne kan ho. Me ba try. Ansa no oba. Me ba try. Adentia. Me ba bo ne ka se ye bo wo oba beri. Omo ka so mba be wo oba beri ma. Na nyansa ne nimbi ahya ne ma. Nyansa ne kan wan so mo wo no. Oba wo be na nyansa ne Nimbi ahya. okan bi okan mami. Kan mami. Oh, kan mami. No, me kan so mo kan na ma fe ma ba ade aye. O say Me ni me kan so mo kan na me sua nti. oni mu kan de ote so bi aka no wafa. Na afa wi. Bonzema Jesus. Hallelujah. Eba chao Yesu eba ase nipa ema ye wo ne fa oba ase. Ba ono ne first person on this earth was set a record bi ma bi mu. Say the lifestyle nyina Jesus did not commit any sin. Amen. He did not commit any sin. 2 wansa me fa Yesu biem fi so no ani Yesu no. But omu temi wansa me fa Yesu biem fi so no ani Yesu. Kristo na ani Yesu no. 3 he is God. Nto ono nko ani ni pa oba asase so a ya mompa ya ama no. Apart from ono obi ahia mpaibo. Hallelujah. Na ade na Yesu ya no entiase a enipa bebre eninti no ade a enye wo hawo no ye frɛ ne sɛ wo hawo. Yes or no? Lack of knowledge, lack of understanding, lack of wisdom. The enye problem we are calling it as problem. The enye wo hawo no ye frɛ ne sɛ wo hawo. The enya amane ne ye frɛ ne sɛ amane. Empire e was say ye bono enye no na ye bo. De wo say ye sua no enye no na ye sua. Hallelujah. Me kan bi wa last week say ye hianti ase e wo adwuma ye yi mu. Bonza o da yan kai quotation ba ko bi e wo Timothy 2 Timothy 2 Timothy 1:7 and I start 3:5. 2 Timothy chapter 1 verse number 5. I say na ema me kai wujidie a nkontompo ni ma kanene na wo onana Louis ana wo na first 1 verse 5. At a church for Yes. Na afutusam no botaye ne odo a efura koma kron. Afutusam ne botaye ene odo efura koma kron. Ani ahunimpa ne gidi ankontompo nimu. Ni ahunimpa ne gidi ankontompo nimu. Eno na ebinim atere ho adane ko nsemuwo. Ebimu na eno na ebimu atere ho adane ko nsemuwo. Eka so bi atere ade ho a se
Oba Pillar of Zion Church as well in welcome and we do action. Acquiring the offers the right way to Pillar of Zion Church and so do on why they welcome. Welcome Adu Action Chapel to us. I say, Pese Oye Emlatia for Pese bra way or percent to share will be a yasofu bako. Time of starting Christosumu from were very good. Now I say my beer when you know our radim beton so what church. No got also friend of Sabrante. Who him dear no. Na me hunu say who see the big percent. Who ye radia juma na church for. Ba me ne wo dia nka meka cho say koko bompaye sere rade say oma unyansa ene ntiase if you say zi no ho opepa no ho nanso wo hia akade bi but o mu tie me eno ne adesua ne nyina so no awrade busa Ethiopian no say de wo kan ene ba bi a wo kɔ no wo tiase ɔsɛ me kan nanso me ntiase ade so bi yɛ dai kyerɛ me enti oka say so pɛ so kafudwuma no pɛ adwuma pa enti you can desire for good thing nipa bi wa opɛ sɛ wɔyɛ adeɛ wei awurade asɛm no ɔka bi ɔkyerɛkyerɛ bi ɛno is not a rush because ɛnyɛ obi adeɛ deɛ yɛ ne deɛ no ɔhefa soro the Omar guarantee no unia into a nipa ni bi pɛ abɔfra yi pɛ sɛ ɔyɛ Bible teacher abɔfra yi ɔwɔ zeal sɛ awurade adwuma no ɔyɛ bi ɔwɔ saa ɔpɛpa no to ɔsɛ sɔfo no ka kyerɛ no sɛ kɔ na kɔbɔ mpae kɔtwɛn awurade anim na awurade ɛma wo ho nyansa ne ho ahoɔden. Hello, can I say, Mammy? Into a sense, uncle for any baby, our assassin, open, Sadiano, oye, Nanso, wanted your Canada was Simudin, all canoe, need you Simudin, one tear, I need you all Simudin on your day, Tiasia, on Tiasia. Hello, on Tiasia. I quite remember before car a bus station. Ma maybe nan kofo be preach wom. Mitia uya uwe asem na utimi hu nipa no. But tayenti a ode kasa no utimi hu. Hello. Utimi hu no botaye na ode kasa no. Ni ba bia o kasa free. Said the oye no otiase a enti o hyase ekwan fa so fa Yesu Yesu moja ene enema bebe owie na me frɛ na me se mama ukɔ de asɔre o pepa sɛ woyɛ nyame adwuma no o pepa ba makwan na yɛ nkyerɛkyerɛ wo kɔbrɛ wo asa na yɛ nkyerɛkyerɛ to sɛ o take man bi gis kana mbisa no sa den wo sɛ oyɛ kunafoɔ nti do obedi ɛden ti sɛ wankɔ ka mu a onidi ɛwana miyam hyeme na yɛm na wasa menene ko hyia ofie hɔ nipa kro no yɛ asɔle ba nti waso na ɔbɔ na kɔhoma ba na ne mama yɛ de for some time no nya ma niska na ɔ take no nti na sɛ utie ne ya ne de ntina ka mu no by force nti nipa no bebre wɔ yɛ adwuma na nyɛ sɛ bi a da na ɔdɔ awurade o Debbie. But I'm telling them, yes, sir, or the radio couldn't won. Oh, one in the day, and innovative. Yes, the Dintia. Oh, on the budget, our dinner. Yes, because some a minute baby and almost to me come or can anybody if you mujage the picture bit me and talk. Hey, now yes, no, be woman also what you was home away and talk. Waba nka mesimi sumi preach bi ye nyina akra atwe na kaye ntokwa dabi enso haya medie haya mediem da bia me nam gina ha den no se satugu be ye wo pia to ogu
Yes, Papa. Car we ya me car. As a car phone. One, media two, media obia. Into the account wine win him now. Could not I can one. Wow. Timmy Huma, and Timmy Huni be an army tries some money scapa. It has some now all can on one casano. On Tias and Mama. Young fire Sumuja, Inji, Emura Sumujem. So, Auntie. Young fuck Christo Yesu say. And never be brave. Bounce or war pepano. Now, so the walker, and the all children on your day. That's the biggest problem on this earth. Or how Cassia pie face in Christianity as Adia Yesu. Hello. Or so or so chere or pe so what chere. Now so the war chere no and the war yana kasano on tiasie. For instance, a man what damn way. Enti moya so pass muti di entia. Yes, some said be among Katamono, Motiasie. Sabaya itiasie dia, and ye pause, and ye brami wo Hong Kong. Yes. Brami wo, enemy ni honina. Yeah. This so now popo be. Who this suroni dia? Our popo. But Pillar of Zion members, Emma, anti Omutina Omunchena se, and Tiata, I don't know, Nikatomo was sinner. O die Pillar of Zion Church now. Hello. First connection. He would take it as a dogmatic life. So he will leave it. So I have left the dogma and the doctrine of Pillar of Zion Church there. I must also leave the practice of Pillar of Zion Church. Yeah. Intino lifestyle now. You're born as Zion. We're free with your source stop. After sending upon the food, the kind of person, then the pan, oh yes, sir, and to the children nearby the Biocata Tiri. No, what Tiasia now say, not on Tiasia. But on Matasia, Tiasu Casabia, no, can say, me mind need you, Tiasia. Onin Tiasia. Adeɛ bi a wote ase a woyɛ no ɛnyɛ adeso ama wo ɛnyɛ adeso ama wo ɛa metade ade we cite example Libya kwantu monim sɛ obi nhyɛ obi ngran wɔ obi ntu obi fo wɔ obi nkyikyiri obi wura wɔ baby adentia every say wate Libya kwantu no wabakwasɛm enye baako nya mienu ene wo so obeye dai obeko nti Libya kwan so yentu obi fo na kwasempa tinini anu na wuwu kura wo so gya hoko because wontimi nya hwe mfa ho wontimi nya bibia mfa ho ebi dwonso no wasa nom ubuhia ne afọ waduane ne wunsuo no ye gya hoko om se acha 5 minutes na na ti akata wo so why na afa sa desert ne so bizda one at ya wafa bi soda so masol wafa soda wo so nka wo ko Libya me ka sa wo so wafa Libya akọ ayida amen asa enye easy ba mo ko ni nyina etiase nti wo mo kwa wo ma hye wo mo ho den ana onim say it can be so obewu anase wonwu wadana wo so nti wo mu kwa ono agitum say ade a me koyi ebetima abasa me nkoduru onim say eno ne de suma urade eno ne de suma urade nti nipa ne bebiri e kire nanso de wo kire no onte ase de wo ka no onte ase me kai se ne ko FM say ye teachings wi a listeners ne efra se wo mu kan say ye ne ayetie mu asofo ne ye nye dai say pa ye nye dai hello enya mo wasa wo busasa because yesu teach bi ye bi a na sa question ye dai eba Peter teach ye bi a na sa question eba nokre say ye nye dai nipa ni ntiase
ɛna nipa no bi yɛ tidania to the extent sɛ ɔda sɔle ano pɛ bia deɛ wate bia wɔ som ɛyi Michael ne kasa yɛ som ɛyɛ point nso wɔ ma sɔfo ɛnokɔ asɛm yɛ som nso bɛba wɔ night wɔ ma ɔbɛba teaching nso wɔ ma ɔfrɛ na na ɛnɛ yɛ teaching nso wɔ nso ne kasa waka to sɛ yɛ som ɛnokɔ asɛm hallelujah praise the Lord. Enti saa adeɛ wei na ayɛ ɔhaw ɛna ɔsa kan ɛhɔ na Timothy na ɛda kan 2 2 no 2 verse 5 7 no so so ma me 2 Timothy chapter 2 that verse number 5 that verse 5 2 verse number 7 or say hunu deɛ mesie yi Awurade bɛma wade nyinaa mu hunu mu hunu deɛ mesie yi ɛfiri sɛ Awurade bɛma wade nyinaa mu hunu mu wɔn na ɔma adeɛ nyinaa mu hunumu ni mu nti aseɛ Awurade enti sɛ mefiri ɛsoro ba na yɛnya mfa maame a ɛnya adeɛ a wobɛhu da korɛ ɛna ɔka adiyisɛm koraa deɛ na adiyisɛm buku no da hɔ no wɔse nneɛma na wɔka yɛ na yɛne ne nsɛm atwa toɔ na mu dɔ na ehu enti wɔka no bia sɛ saa ɛyɛ saa adiyisɛm no nko a onye the whole Bible yeah saa adiyisɛm no nko a no nti sɛ wo a last time na reti sua deɛ wɔ ɛhɔ koraa nsɛm no wɔkatakata so sɛ wei no wɔka wɔsɛ adeɛ no na ɛte sɛ yes wankasa no a enti wɔamfa wo deɛ nkɔhyɛ hɔ ɔsɛ saa adiyisɛm no so obi nim na sɛ oyi bi firim ana wɔde bi kɔhyɛ mu a di bi firi nkwa nwoma nim yes na sɛ ɛyɛ time nti sɛ ɔmfa maame na mente ase a meni right sɛ mekɔyɛ dɛn kɔkyerɛ mekɔka lack of understanding lack of wisdom ɛyɛ very serious ɛna Job 28 no ɔno na obi asɛm ne mu yie paa kyerɛ yɛnsan repeating no ebiem Job 28:12 that's Job chapter 28 verse number 12 wɔsɛ na nyansa deɛ ɛhe na obi hu no where can we find wisdom na ɛhe na hunumu afa wɔ na he na nteaseɛ so ɔno so wɔ ɔdasani nim ne boɔ nipa bɛn na te dɛm obetumi aka nyansa boɔ akyerɛ sɛ yɛtɔ no 1 million anaa 1 billion toa so na wɔhunu na ateasefoɔ asase so na yɛhunu wɔ asasefoɔ asase so mebatɔ wɔn ananam a wɔn ho Yesu physical ase sɛ Yesu na ɛkɔ da obiara ne hɔ wɔn na ɛhu nkonkron sɛ wɔkɔ physical ase da ɛyɛ wode w'ani ahunu nanso ada na mote ase yɛdi n'akyi ɛkwan na ɛda ha na ɛda ha na sɛ da ha na ɛda ha yɛnim America kwan yɛnim Boase kwan yɛnim Togo kwan heaven kwan da hen ɛno na wonkyɛ adeɛ wei ne yɛla so akyi bi wɔ ha kyerɛ m obiara pay attention wobɛtumi atwerɛ ɛda bɛn no matu ano ama mba mohwɛ adeɛ ɛda bie Genesis chapter 11 na menkyerɛ wɔn adeɛ hwɛ Genesis chapter 11 adeɛ bi si hɔ Bible sɛ Awurade ma nsuo ɛtɔ bɛyiri wiase nyinaa ɛkata adeɛ biara so na mebusa mo question bi wɔ mu wobɛtumi atwa no straight no mewɔ sika mmienu ɛwɔ me to wow baako yɛ 50 na baako yɛ 2 cedis wotwa a mede me nsa toma de me nsa bɛsom biara mede bɛma wo yes hello hi mebɛ sɛ mebusa sɛ ade nti na Awurade sane firi soro baayɛ no wɔamedwiri dan no na mmom ɔbɛyɛ wɔn kasa basabasa wɔnsa ne straight Omo yɛ nka bom no nti na ɔyɛ ɔmo kasa basabasa no ansa ne ye aso mu gyidie nyinaa yɛ baako no nti na ɔyɛ ɔmo kasa basabasa sɛ na bɛyɛ nteaseɛ nyɛ adwuma
ansaniye o ye atwa age me nsa so baako wọn sika nti wọn so okuni nana no agisa akobiem edin nti na Awurade baayɛ no ɛdan na ɛba abɛduru baabi wɔn wɔn amedwira no wangu na emom ɔmo kasa na ɔbɛyɛ no basabasa so ɔmadwe nyinaa yɛ baako na adeɛ na ɔmo yɛ no ɔmo nyinaa adwe yɛ pɛ no nti kasa na yɛ basabasa wei nti wei ase ɛno nti na ɔyɛ ne saa age nti ase ne firi wɔ mu obeyi nti ase ara na ɔmo deɛ ade ne firi wɔ mu ɛka ho oyi nti ase ade firi wɔ mu ade na wo ba wɔn uniska na wɔn ni abere ho sa uniska na je so ko na obeyi nti ase baba wa nyo mo kasa na sa o mesi nyana akosoro akopu nyankopon di no yo mo kasa abasa sa no tire be yo mo ndimi si e mo nsem ma no aka then o mo nyina akura adwene kro na mo to ho ase yes ma me fam sika ni nyina mo twa na ene se ojuri dan 1,000 times up so far as antiase no ho no be say 1,000 times. Hello. Until we don't talk about problem, but we talk about what? Solution. Wow. And it's already during 1,000 times. So far as Antiasiano on 1,000 times. Yes. I give her, hey, two cities in the bay. Come on. That's a number. Amen. And anything about 1 major dino. Ana 2 edan na ntimi ntoa ne ho so biem nti ba bi o jaye no nti o sifo ana botaya na nkofo no so de ikoni first one omu botaya ne se ensu baaye no ra enipa nsatera yo kwaku me se nipa ye koto accident so obekwai ai dominasi na kan ni mu nipa nyina wu oh sprinter ekosheti maka bi ase the first time I'm accident so na enkranke to akora na ewu ka ho na me rehoyi kranke tenkete na so fo baako na yere ka ho no mba baako ye no na program obo SFM omunyina na accident mi nim ade potia na timi si mani patimi yamsa ente free wo no ni pasui krofo ese e fa Yesu ofunu no ho afika ase ne free wo ko no obi ekonya kasi ni nyina besi santas obi anyo overtaking ne na wotwe ye bese na ko be kwa papam ne ye overtaking Mr. Afeji ye would have fee 1 week 1 week ye would have enti ade Awurade de ye ne nyina ampusu ni pa wo omo bete ye no omo se sa papa we so ye fast ye hurry up ye hu ni se ensuo no de yiri fa nipa ene ye besi dan a se onim no de nsuiri babie mu a ebetara sa nsuo no ana nsuo no ba bia yiri kokanum se Bible man ne numbers o man ne measures enti omuso si dan eboro sa lent no na se omu nsuiri sa babie mu omu adwane akoguru abrosan no na sa adwen sa chane de omu nye omu adwen sa hello omunye umadwen so mbesa chara ana 2 botaya baako a omuye umadwen se omudi si dan no nya se omu pebere omu so omu si no omu di agede yi edin asante fonyum so onipa ebepe edin na omepe din njere to ajiska duro ne na wagidin kura ope botaya omudi si dan no so omudi ba gidin 2 dia to so miensa botaya omu fae ne se omu si akoto nyame wo ho esoro ana Bible ne down so that's not the right way ya the first call soro nya kwa ya first de kosoro no hello njaja kan wan ka kra bi mame na me nche wade asase nyina so fo ya anokro kasa kro omu ye anokro e kasa kro
nti adeɛ baako a ɛma adan ne timi ewie pɛyɛ no ɛne sɛ na they have under what standing mu wɔn te aseɛ ɛwɔ ade na wɔn yɛ nim nti bible sɛ ade na adi wɔn adanse sɛ ade na wɔn yɛ no biribiara ntumi nsi wɔn kwan so far as understanding wɔ hɔ no wɔn wɔn te aseɛ ɛyɛ saa ade no biribiara ni hɔ ebetumi akɔmpriti nti osane ɛkɔ sɛe saa enyinasoɔ no ɛyɛ saa nte aseɛ no sɛ de bɛyɛ adan ne sie ntumi nkɔ so biem ɔde bɛ stop wɔn ɛno ne the greatest thing a Christianity we need. Hallelujah, praise the Lord. ɛno ne adeɛ titira yɛnim yɛhia paa yɛnyɛ generation nti sɛ wɔkyɛke a adisɛm no koraa no ɔse wiase wie de obɛtumi ehu aboa no ɛwɔ de wɔwɔ nyansa paa mɛwa yes ɔse de wɔwɔ nyansa no na bɛtumi ebu aboa no nkontanto ano no agye nyansafoɔ nko ha ɛna gyemifoɔ biara na wɔbɛkɔ heaven. What are the qualities of a foolish man? Hello, foolish man, the qualities a young kakra a proverb say 20. Young kakra bina infama nunsi. Yamra proverb chapter 7. Seven and 8 in Ayan can be a kakra bina men fancy. Proverb chapter 7 verse 1. The bad dimin samso. Never remember in some sea. The remember Samson in Yakwa, Lenankwa. Nebu remember say when you were cruel to a risi. Never teacher one satin aso. Train Wakuma Ponso. Catching answer say, Minia Bano. Never remember a downfall. Now he was so free or ban and the knee home. Every oba wo a okado kodoko nsemo na me firi me dan mu me puma mu hwe mimu na me hwe entete kwafo mu Dabi bra 4 5 bra 4 5 but Proverbs chapter 4 verse 5 nyanyansa na unomu ema remfi na emane mfiri na num kasa ho nyano na be wo so ko don na be krawo nyansa nya de titire ntinya nyansa na fa wade nya nyina nya hunumu bunu na be ma wo so se wo hwe no wo ya no watu a ebe se woni munyam se wo ye nyansa awa atu a ebe ye de ebe se woni munyam to aso ebe ye wuti eni munyam a chire atete wuti ebe ye wuti eni munyam na be tetero aha abotire fefe na ede be se wo ebe tie na fa me nsem Ema wo nkwa imfie nọọsụ mache wunyansa kwan meja mache wunyansa kwan meja watempo nyansa kwan no yanko we no Job 28:12 no ba bia nyansa kwan na ewo esedi ko na nyansa bo se ne hwede pade Ethiopia asase so akrate bo ne ne se ene ne nse na wɔn fɛ sika mapa nkyerɛ ne bo ɛna na hin na nyansa firi ba na hin na hinumu tena bia wɔ wɔde ahunta atazefo nyinaa aniwa wakata so wɔ soro ɛnoma anim ɔyera amena ne owuo ka sɛ yɛde na so atene nka onyankopɔn no ohunu ne kwan mu na ɔno na onim ne tena bia na ɔno na ɔhyɛ asase awieyɛ ɔsoro ase nyinaa nso ohunu ɔsɛ mframa duro to hɔ na ɔsɛ nsuo sɛ ne nsusuyɛ ɛteɛ no bere a ɔsɛ nsuo asɛdeɛ na ɔyɛ ɔkwan ma aprana asaman no ɛne ohunu yɛ no yi no adie wɔde si hɔ na ɔpeepee mu ɔka kyerɛ nipa sɛ hwɛ awurade suro ɛno ne nyansa. Hallelujah, bɔnsɛmma Jesus. Na bere a Proverbs chapter 9 verse 10 so na ɔka sɛ awurade suro ɛno ne nyansa. Proverbs chapter
9 verse 10. Proverbs chapter 9 verse 10. Nyansa fiti asende wadi suru. Na okonkro ne nim die ni hunumu. Ko. Ose na me na wona bed. Nyansa fiti asende wadi suru. Na okonkro ne no hunim die ni hunumu. Na me na wona de bedoso. Na wo de enkwan fie. Afetu of na yemi da yen nyina ya kan ready go. Se wuru nyansa kabi. Unu fa. Shoni anim ka kire no. To aso na se wudi fewa. Na se wudi fewa. Onko na abesoa. Hwenanim ka kire no. Ka se ohunu nyansa. Ohunu fo. Na se wudi fewa. Onkwa enti na Friday ne mo ama night no obo mpaya obofa. If you do good, you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. You don't go to heaven double, you go to heaven single. Enti da wuti Yesu odi na ye onkwa enti se udi bone a udi fa ha ose obansoa ajamu mu yopiem atwam. Me papa ya ne bone na me sachera ma firim owie no so oba kwasea oyede yi tibonkoso eto aso oba bi akan na oba kwasea ye okasafo ye kasafo kasanka no na no atwi fam akokọ oba kwasea ye kasafo hello owie no se wo jimifo mpo omua na no a ebuni nyansafo na fa ho bo nyansafo na da ne de nyansani tu hunu nyansa hunu fa basa wudi fawa onkwa na abesoa bonsam jem onkwa na abetenem anya wadwene sa me wubehu mi wo ho mitwam wo Yesu din mu so onim so ba kɔ bonsam jem ahumi ankyɛ mi biem ahwamanim kura to ase so hunu nyansa ye Kristo Yesu a ye de kɔ nkwa na wa na bɛboa wo ɛyɛ onko a wo maame nka ho wo papa nka ho obi anka ho na wudi fewa wa na obesoa wa ade obi anka ho nti ye kanyansa ekire huhumufo ane enyansafo owie na oka se tunyansanifo na dinim endoso ba bia na Bible ka se kwasea yitunifo yentu kwaseafo ensaw energy na nkotu kwaseafo ebi so bebu animtia obebu sa agoro nti wase amumuyo ye okwasea sade yi agoro timini anom me janyankopon moboro nso utumfo James dia na ende esofo kotu mantensa nkotu okire mu ma afe esuru nyansa na ye ka ho asam se de sitie eja ye nkan na memfama no ensi nyansa efiri esuru no on man explanation se de sitie nti so wo nyansa utimi de biti wo sofo utimi de biti wo nsolemba utimi de biti wo maame wo papa ukunu wadwuma efo a eno ye nyansa e wo fom e wiase nyansa entimi mfa wo nkonkwagyem nyuma wo odwo a nyansa wo mu enti yen yabrabo ye sofo ba ko ka asem che mo se obi hia no na obusa no sa wo ye sofo a asem a wo ka tro ne se minyuma na betre yes excellent answer minyuma na betre because me de manoka ye owi ni bi wo wa ye friend sofo me bo ye owi ni bi wo ye friend Kofi Yesu o chinso ye friend Yesu so kra de oni Yesu on de wa fa Yesu na ye ne ga name ga Yesu so wase so wase oh enti edin sofo na dame so no as Amos no eno no qualify me se mi nyansa da bi hello boss mi nyansa na mi nyuma na be prove mi nyansa who I am my wisdom ene nya no ene de ka if you say erade honami ene ma bebere ewo mu a wakata so wode honam akata ho ewo yemu
nti awurade ne ma som bokra no okata ho eno na last me ka bi kire ho amango ye kata ho yes bo frɛ ye kata ho ubeso uhwane ho a na wa ye kra so wo be dai ubedi eba ye aduane ihwane ho a ne gise ayi hello hi nti unama ehwane ho nti wase me nyuma ene be prove who I am my words nsɛm afiri me mu ba ɔse nipa nyɛ nsɛm a ɛkɔ mu no na ebu hu fi na emom die firi wo mu ba ti die pie firi Yesu mu ba na ma yehu nipa ko a ɔyɛ se nyansa ne wo nkonkron ayɛ ne ma nti o ma explanation no nti your works will prove who you are unyuma ena be prove die wo mu ene de wote to asoma me that was na se mo ni tambone ne manso twen mo akoma na se mo ni tambone ne manso twen a manso ko Yesu ba na Judafo ni we nka we ni we nka we ni we nka we ni we nka wasemo da so wasa ni tambone ni bi awiasefo ye na ene mo nwa ho mo ene na mano kwa na mo de ka se ye akristofo ye asofo ye we no ene de ka na muni ato ntia nokre na emom ya tro kese pa mu di tia nokre no bisa nokre ne ba nya sa no wote saa nyansa yimfiri soro hello saa nyansa we die emfiri soro na emom ya fom na emom efiri fom ne okra ne awomone die ene awombone die na de nitan ne manso twen wo no na de nitan ne manso twen ewo na sakasaka ne eno ya boni nyina wo ne ya boni nyina wo sa sakasaka ye okan wa se Bible say Awurade bo so na sa na asase ye sakasaka ne de ade ade ne timi ma sa ade ne ye complete light ade ade light the Spirit of God na Awurade wohom ebe butu ni nyina so e ma sa sakasaka ne nyina ye off okay sa Awurade wohom na no kire se rich ji Awurade di na Awurade wohom ebetena ni mu a sakasaka ya brabo bia wo se ye dai ayira eno so ne nyansa no eno ne wohom no kura wohom 1 John chapter 5 verse 20 kan no ma me 1 John 5 verse 20 na you say nyango po ba na ba ofi se ba me ya dwen di ho no kwafo no be ma ya dwene ye di ho no kwafo ye di ho no kwafo no na ye wo no kwafo ni mu na ye wo no kwafo ni mu ba Yesu Kristo ni mu ba Yesu Kristo ni mu oyi ne no kura nyankopon ne da eno kura nyankopon ne da nkwa no me mankuma monyo enyim ho mfiri abosom munya ne na munye mu mfiri de abosom uni ma abosonsom abosonsom ye enibere e ya abosonsom amen ntime ba nyansa ne de titiri wisdom is the principal thing so cast wisdom amen kan James nisi verse 17 nyansa efiri so ne die na nyansa efiri so ne die di kan ne se ho te die edi kan ene se e ho te e wa asomdwe e ba cho Yesu na ne ho te anasa ne ho nte na ne ho te pa 2 Bible say no ye de be asomdwe die ehene 3 e wo dwo wase medwo na me bre me ho ase wo de be akomam e wa asomre wase asenia ne ho wuo ni mu empo bre no wase ye setie di kosi obre ne ho ase ye setie di kosi se wi na Yesu asomre wo bra sole na wase me ba 12 opa kama de enche me ba so me ba 10 aponche bra so den heaven said the radia kasa asasi so abrei onsanse saye nkoguo na oso kasa nabi mislamu wa bre radia nkasa no wa bre pa ofrika ya nyene okaso onu no so boy no ejajon se obi tu kwan no onwan ene ema ji nwan no mfa ne manko ai cause nipa ho ahomete nipa ho ahomete
enti saa definition o ma Yesu ho asem no wo ka ono so ne nokure nyansa no o asomre ono wo Nyankopɔn mpo wo asomre na nka ntomu nipa tu wasa wo de moburuhunu shirani moburuhunu fo ono be hu omobo ono be hu mobo says Psalm 120 to Psalm 20 kind. Some of the for a be who mobo na who him. Yes, you are moburuhunu. Running answer for Twato. Ne abapa yenma. Abapa kai. Abapa. Who na whom na ba. Yo do. Abapa ye Yesu ma. Enti bra ye mia no saa ene free ni mu pie ene free ni mu pie abapa ayene ma hello enti praise before you say ade bia me ye nka esese me busa se ebeye na wo busa se enti nke ye Yesu a nko beye asema me kan enwuma me tui abraba me boy Yesu a enti ko beye wo busa ho sa abapa ye ne ma to aso enye chinye enye nya atwom hey sister ya ka kire wo watu nyinsanya gu wakotwetiri unim akoma mu pefe ni awurade anim se wonyem wo hawo ne se wo hawo pa ne se yese watu nyinsanya gu usu unim ho awurade na obebu aten ne nyem so ne bebu aten ebetuma basa me kura me am yesof magie di se wo mehwe wani no anim ho no wonyem wayi agu enso ebia na ye yare na yare wonyem bayaka to so a eya tinyiye dabi why ne bebu waten why ne nim kukuam ye sum ni pa na ye sum awurade ye yiye nwa ye kire ni pa na se yi kire awurade 1 Corinthians chapter 4 verse 5 there some no kan hello enti wonnim ho sade ne wonye ya denti na wani abra wuji ho achinyi yechinyi hello yesu okum nipa oso nim sa unkuta atuo kura dan so yesu okum o ha on say amen edasi bato 18 na ogutene ne aba asumdwe mu ma won a wo yo asumdwe ade ogutene ne aba wa asumdwe ma won o ye tene ne ade gutene ne aba no asumdwe mu awona o yo asumdwe ade ntimi srawo de wonti ase de wonnim de wonhuni don't say it hello so ye young guy wa na be so ye nyame adwuma nyantobo ase if you say Yesu kura be ye biko Yesu na mu no ye Nyankopon no wa gya hokɔ Paul ya se wa mantem wasene di kanfo na ne sunsum nyane nipa no wa gya hokɔ abonefo da so owiase hello enra mitu aikifu bi me kan wa na nyina ati Bible say Abraham ebra woni Lot nam no entiase bae ntokwa esi won tema onte on wasen abofra no hwe ne wo fa anim din ba bia ho ye papa ye nifa so na wo fa ye na papa no fa ba bia eho nye no omumie no ha si ni ye nti abraba ye bon enye matter of de okupie sikafo fie ena nye de watimi akọ school ena nye de watimi aware ntem ena nye de watimi akọ abrochire eye de awurade ka ne ho hello hi two don't try so betimi afight am awurade ni nyina lack of understanding ya me kan me siri nipa bebre aya me siri nipa bebre ebi se wo hu se obu awurade ba wonim se awurade nim wo mo menim wo dem a mu nyina ha mo pema asem na obi awurade mu a ebe bom ye de na wosamoye de na wosamoye samo pema asem a
anya je na mo je me mo me wa wo speaker wo de hwia kwa ni tirim na me amu boa me no dokas afasikan wo de atwa me tamfo na so na ma je na ma send the right thing say Peter me mu ma asem so it doesn't matter say me ba no de wo twen krante no obi wo nkranta no enti say Awurade ma kwan ma Peter twen kranta de na betu Peter unim say ye nti a John the Baptist ba ma ye twa nti nya bibia nti a ba konfo tutu omuti nti a no ko heaven ba ma ye say be twa nti because Genesis kan say de wo twen kranta bia enti Paul ne nkwaje nyina achi ne wo boro ya bo no ya bo na nsa no de ko heaven na mboro a wo boro atenenefo ni ngira Awurade je di tua ho no ka che ne say Peter enye sa na u Peter untimi fight me battle mame if you say eka say enipa meboa me a enka meja ebi tumi amade ayi abofo efiri soro abe fight amame oh Yesu asama bitumi aka no e ba taw e fo ma be ni e be ka so wa pa Peter ni ana wo mpa nani wo pa nani papa nani hwa Gideon papa ka se mi wase ade na mo pese mo fight ma ba o wa no ni tumi dia oni me ba ne nko e ho anu nyina ka wo ma no tum na obi ayi fa ho boko John chapter 9 omu ha branch ne ma no wase me ba no onyini mo nko no nyansa guna ba wa sumdwe matene nefo Jesus stop Peter. Enti me I can fight for God. Untimi da eye de Awurade kana ho ane de wo kire wo say ye eno na ye papa enye de wo pesa wo ye. Lack of understanding. Yesu ji aso no no sa de tua ho. Such a man ana ye follow no. Benne obi anya na anyen so obefa sa steps no. Obi anya na adwene eni pasem ana wose se opua okache falasifo ne se churosem na munnim ntene da so mo baye dai mo befon na de ya ne se bebire esua nso wonte ase nti de aka no ahintasem na wo mu no wagya ne soro de wo bisa ana wo de ka ho man hallelujah de wo bisa no de ka ho man no enti awade na wo ware no last week me kan bompae busa nyansa aye de ware asofodie na abeso wodi ni bompae busa nyansa ye de biso bompae busa nyansa de leadership fi say o kasa to do afe no maame edin hwe nanim akora ketete wonum no so maame na kasa sa akora hwe nanim Awurade na kasa kire no so wo kasa dito tinye de watu su ba bi aye no da bi aye de Awurade ka no efisa Abraham ko e ma ni si ni ye efisa na Awurade ka no Jacob ko kura obia tu abura emma asase ya abura eso ya kwawe otu abura ma ne bai enti bra we don't travel for success we don't travel for success but you can prosper where you are so far as you have wisdom so far as you have Jesus unim za we ya fast Awurade enti Awurade ma 10 cities a we tight ama 2 million yi 10 million yi unya 100 no on the odi aye no enti wo hunu se wo so wonhia sika kese ebi se wo pewo sika kese ba nsem a ubefiri ni nsem tin kakra na 2 million na 10 million na ebi se wonni akoma ubetimi ayi tight 100 million na Awurade untimi da enti wo kakra na som sa wate fa esa no wa me di bia blo esa
ohun say asa no de kakra betuma ma sa obedi ni kakra sa de akọ heaven sa wo pa obenya 2 billion oboa bla da bi akọ bi beka ayi ne boss asem kire me o se sofo ene nipa so si de wa ya ade o because me hwe me boss ni sika kitikiti we pa ni bi twena sofo ye sofo branch nipa be 20 kura ho no o kan obi nka bi ene sofo wade aya momom nsem ma ne papa na se ye compare ye sofo pa na agidi ti se de sofo wa agidi a ene anranka onne atoda ya munye comparison onza wo hwese nipa bi nya akonya kituwa bi a na mo hwe esu ewu ni mu ne niema bi a aso obeso ya wo de compare ene se nka wadu ha ka nipa we nka obeye dai aya yesa comparison ene yesa nipa na nka obeye dai akonya kituwa bi kuro nyaye enya command kakra bi wo nipa bi so hwede o tere dise sa nipa ni nya sa akonya ne bia masa stop ena kufu ado tenchen oya me mpere garante re onzo waje mu boko afede wase en friend galamse be friend small scale mine o lance sabeje enso watie chiri no ene wo si so foforo na ai off onzo masa pili na mo ojitum dofo wase o kofo kra na nipo twetwe wa hunu kwam na wo ata mensa wani nye attentive for me no who did the other so baby internet ozo wa be jade sorry any so dey pempem enough of born who did chira ka se praise ni nyina asa wa we nyina mu an 10 minutes unya ba kokra mo ube communicate an yapon enti mini anom mi je nyankopon mo bro hu so utum fo se nyansa ya de titire nyansa ma oboto yam nyansa ma wunyanti ase se abrabo eye time abrabo eye time unya santi ase na enura na metia na papa bi twam oduru a wohwe ayi evangelist o church na o frame na o ni medin komo no say masa yero ho ate na o sha se o tumefo e wo nyamedwumam so start ya ache ena o ka he wo papa wa bere o oba ha fegum ni ene no no ka stories bebre ekire no se nipo no mu sha ase nyina same poku wanwan sule omu nyina enso na papa so bubu omu nyina din kire o se na otu woni enhu mu bia we ya wiye we ko bo adwaman we ko yesei o se ba kokra no mu de no kasa timi ma tumi na bobo papai no di tumefu se abrante ahase ne de enye den se wiye nti wo papa wa ya de papa awotumi agine mu a bisime yente se wakobo adwaman ana wo fira dum ni mu ayamommo mpaye man enough se ruade anya wa dum na wan sire nyansa ne adum amfiri ni ho asa enye easy enti wa maya kwanya se ye mompaye ensire sa nyansa ne ntiase no a wodi be somu obeti abrabase se woni obi ani right race ye well wo fam ama ne ma no oso ni well bi a wa ha ye well wo soro se wa mboa wo sa kwan no so a sister obefira dum ni befrim nti afi kwa we aka be 10 days pe e kanyansa kire nyansafo minim se woni nyansa ntina ate ya nti ye toa so ko bon mpae sire rade se rade muawo yes osuru nyansa na esene ade nyina no omfa bi nomo amen oma wodwo entoboase entiase eni daho kra ye chempaebo so obom pai da bia no wagimia obregu ka ko concrete keye nti wo bono no wani so ye den edaho se Kristo ama enne bronya mu no ama 31st night minim se de yakan ye behu
ɛho aba wɔ mu sɛ amen ɛso ama nipa ateɛ di amen deɛ wafrɛ yɛ no ma ɔngu w'anim ase da amen o tesu bi ma ɔngu w'anim ase da amen bàtà ɔsɔle gyina wɔn anamɔ so ɛma mi God sɔle gyina wɔn anamɔ so ɛma mi ɛwurade yɛ adomu a